tanki raton odifo blende dokoro wọ́n sọ dem no odifo lofufo chese time amen. The day you are say on a dominant over bra or the amaye. And I pay Yesu Christ adaroma. Or some no nshia na ndwere na asamo. Asamo a edoba konkwa jim. Amen. Na be bie koya ama onso ni Kristo abomponi mpu. That's right. Ntesa ya trust say ya. Ye de Kristo wa dance. Na baba sa ba bia wo bia no. Oni me ba ya adwen. Amen. Amen. Masra wo se usie na nche na Yesu aba. No kasa John. John has empathy. John chapter 2. John chapter 2. Kena ifushia. Kena ifushia. Mama na nkasa ho. Na ababoa. Amen. Kena ifushia. John 2 verses Jehovah kind 1 down to 11. Kena ifushia. Na de to so miensa no wushia ayefo wo Kena ewo Galilee. Na Yesu ne na wo ho. Na wushia Yesu na suafo nso eba ayefo na se. Na ensan anso no Yesu ne na osina Yesu ne na se ne se woninsa ne se oba edie na me no woyo me don nrui na ne na se ne se na ne na se asomfo ne se bibiara obese mo no monyo enso na abo su nyina insia sisi ho se de Yudafo ahodwira ne te ba ko betumi age susu nyina mienu ana miensa Yesu se won se monfa ensuo yehye anyina no mama na yehye ne mantem na wode koi na diwefo no ka ensuo a adane ensa no hwe no na wonim de free na asomfo a wosesa ensuo no de wonim na difo no frɛ ayifokunu no na ɔsɛ se enipa nyina de nsapa na ebesisi wo kane na so obobora eno ansa na ɔde de enya aba na wode nsapa na sia beduru sese na Yesu senkyerɛni no mu de edikan yi oyo ne Kena ewo Galilee no yinani munyam kyerɛ na suafo no gini di. Verse 12 down to 17. Capernaum ni Jerusalem. Yesu ne Yesu ko Capernaum. Ono ne na nuanom ne suafo no na wani ena bebre wo ho na Yudafo twam dana ben na Yesu ko Jerusalem na okohunu wona woton anantwie ni nwai ne morodoma na ode ahoma yempre pamo wo nyina enwane anantwie no efiri asori fie ho na ohwie sika sesefo sika no gui na oka apono butubutu yi na ose wona woton morodoma ne se mo ose momfa yenum mfiri ha monnya maaja fie dwade fie na suafo no kan se watwere se wo fie ha emodemo ameneme medasi me pasa yenyina ayetie na ansamo a ye kenka ye baba mu me ka John 2 no bebre adwere yon kansana se ana na de Roma afo awuramane enye hona nam. Amen. Jebe so amen. Amen. Yesu Kristo ko aifuhyiase. That's right. Nena ho one da siafo nde ko e ahono akoda ne nsuo ensa ama ifukuru na ne muguase anka aboto no no efiri ho da kuronom ba ko fo timi no musu hina nsia what you say kwasempa but adana efrora semini minim ni padodo ana ho but ansa shortly. That's right. Omu kukon kroni nkurasi oma anya bi kosi se Yesu bae
ɔmankyɛ deɛ ɛmmerɛ Peter ɛkɔ po so sɛ ɔkɔyi nam no ɔyi nam anadwo mu nyinaa wɔanya hwee sɛ ɔde aseɛ wɔanya hwee wɔanya hwee na tia nsa na Yesu kɔsi hɔ sɛ Yesu kɔɔyɛ no na sɛ Peter nya nam kodoɔ ne ma ka ɔntimi nyina kodoɔ no ma ɛnyɛ ye sɛ ɔde aseɛ ana nka Peter nso ankɔmfɛse ka Peter nso ni Yesu akyi da saa na kena adeɛ no teɛ sɛ Jesus Christ ɛkɔɔyɛ no sɛ na ansa wɔ hɔ a wɔmo kyerɛ a wɔmo nom a ɛnka Jesus nanim onyam nhyerɛ wɔ hɔ ɛbɛkyɛ wate aseɛ ɛnka nanim nhyerɛ enti ne ɔnim nea ɔbɛyɛ enti ɔtena se kɔsii sɛ ɔhunu time a ɔde kɔ a ɔbɛkɔ akɔto nipa deɛ nanso nsa ɔnkɔto na nanim onyam anaasɛ ɔno abɛyɛ nipa different ɛwɔ bia no a ɔkɔ no ɛbɛkyɛ wate aseɛ enti ɔduru hɔ no na yɛ berɛ a ɔmu hia nsa ɛyɛ berɛ a ɔmu hia nsa yɛmɛsɛ amen ɛyɛ berɛ a yɛfukunu no ɛne aberɛ a ɔhia nsa kɔsɛ animguaseɛ a yɛato no in fact ɔmo fighte yɛ ɔmo anya bi kɔsi sɛ Yesu maame ka kyerɛ ne sɛ ɔba ɔni nsa na Yesu kaa sɛ ɛdɛ anam no wɔyɔ so ate aseɛ na Yesu adane nsuo nsa a ɔma ɔmo nom na ɔwiayɛ no wɔanya ne maame wɔ Kena ɔfaa ne maame ɛne ne nuanom a kɔ ayɛfohyia no ase wonti a haye ɔfaa ne maame ɛne ne nuanom a kɔ ayɛfohyia no ase wɔsɛ sɛ Mary wɔwɔ ma Mary ma Yesu ka ho anson Yesu ka ho a anson wɔwo nhyia ɛwɔ Yesu Kristo akyi tiaye wɔfaa ne maame Mary ɛna wɔfaa ne nuanom ka ho the day a Christ ɛhyɛ da ne ne nuanom ɛne ne maame ɛnanteyɛ tiɛ ne ye John chapter 2 verse 12 wɔsɛ yɛa kyerɛ no Yesu kɔ Capernaum ɔno ne nuanom ne n'asuafoɔ asuafoɔ no nso ka ho enti that day no na Yesu maame ɛne Yesu ne nuanom Mary ne Joseph ma so ɔde aseɛ ɛna asuafoɔ dumienu no ka ho ɛna ɔmo kɔ wɔde sɛ Capernaum tie ne ye na ɔmo duru Capernaum no Jesus ankyɛ hɔ ɛfiri sɛ ne twam afahyɛ no aban ɛna twam afahyɛ no nso yɛnyɛ ne Capernaum ɛbɛkyɛ wɔde aseɛ yɛyɛ ne Jerusalem enti na ɔhyɛ ɔkɔɔ kɔsɛ Mary koraa bɛkɔ anuanom no nyinaa bɛkɔ ɛyɛ afahyɛ de ma the whole Israel yɛbɛsɛ obi a wotie ne tie ne yie akɔɛ te sɛ yɛse ɛnayɛ Sunday 31st night akromfoɔ nyinaa akɔ sɔre akɔbɔ mpayɛ bɔne a wɔdiiɛ ɛfiri January bɛsi 31st no ɔkɔ asɔre obi wɔ kora wotumi sɛ pɛtɛse wɔ n'anom ɛnso ne wakɔ gyina hɔ omu sɛ nsɛ kaa na ha wɔ so na deɛ nyinaa aba enti Christ ɛna ɛne ne nuanom kaa na ɔna ɔmo kɔɛ nti ɔmo wura Jerusalem no aha na mede bɛkasa wogye bɛ so a mepɛ amen wɔmfa no ni ankyerɛ dwom wate aseɛ wɔnkɔ ahemfie nti asɛm no ye ɛnyɛ ahemfie na ɔkɔɔyɛ ana wɔnkɔ sikani bi afie na yɛbɛkan ne yɛde ɔwura asɔre fie wɔkɔhunuyɛ na ɔkɔhunu wɔn a wɔtɔn anantwie ne nnwae first one asɔre fie no owura asɔre dɛm wɔ no
One koto Bible. One koto se sofu teach. So I say yes. One koto se sofu preach. One koto se worship. And not praises. So I say, but when we are so down, okoto one head one and G. Ebe so bia ti o yan hwa na ntwe Abba sabe ni hwa esitie baby o gina no ehwa no one obijani na ho adwam so ho ba so wadi ase baby na ntwe gina no ehwa no one ehwa no odwon so ehwa no odidie nakwasem so wadi ase yes fine so damwa awu se nipa ko eko sori nyame no ya mantam na ntwe o ho afose bo no ho be ba se le ka sam chiro ana oto na hwi o so do so o to na ntwe nya ba ko so do so anya kura no ni nipa ba ko na beto nakwasem pa e ba timi ya group be 10 and 15 asoda no so ka wase fo ni pa ba se 10,000 and 100 egu baby so dia se o mo to anantwie ana na matu so ari nyai ya to nyai e ba tira wase okay je so amen ya to nyai na umroduma o se nyai anso baby oda no ehon no ne ehon no odidi yes sorry ase ehon no odwonso enyambuo mo so te sei pampa ho enti hwanantwie eho kankan ani lai ho kankan o wa so de ma bi afra tom wa so dem wole oko chomba bi ayo anantwie wa me ho kra sente be blaba no abamu o sa anantwie cruise ni bi wa so ase yes fine ana o mo to o mo sa to de na matre emronuma musu sa ho mronoma ona so ni suti sa akoko dike jesus wonu o si ya no ane so ase o mo di cage sisi o moy gum o mo bo so kono no no mu gumu ana o mo to yanko ne sikasesafo wamwa udi safa kwa na ya ma Swedish so ase because according to a hot quality salaba ba okosisa usafa ana onara ana sa oda ya kan say pounds ana sa euro sikasisa fo anso si o mu tabru otete asori fie o mu nyina titi asori fie anu amen anu o mu sisaska go nai nyai enyani baba ko nyai jo mi sura na kasa de ya tro ya ni yes be buru say eye na yanka bulldogs nyina ye to bi ho because I market market I want to know market ke ba to bulldogs we are to pigs and proco that's right omu nyina ho o wa cha dia se ke ba nyen confirm Joshua no kwase ani nkukọ Joshua awo dan ke nya dwe hema awo danum e ba sanne body Joshua enyira ke benya bi ho ke ho be che bantema yes and our central market aya so demo na madane ne sa no ani o madane ne sa so ya se Christ esi o Jerusalem no o free Capernaum no na ma mini ni anom oni esefo no da wo mani wo makwaye fraba wo da wo mani ko Jerusalem ana o se mo me ko so demo a adolus to Solomon and see to one was the sight of the building so down so no you do you conquer
yɛwɔ konkromokronkrobea ɛhɔ ne nyankopɔn apam adaka yɛ deɛ ɛsie adeɛ nka wɔsɛeɛ ne hɔ nyame ɔmpɛ bad scent nti yɛhye incense ɛwɔ hɔ gyene so amen wate aseɛ duham sɛdeɛ bɛyɛ a baabi apampan kama wɔn nso deɛ duham no ma na mmom nantwie ho pampan nantwibini ɛne nwambiri na atwea sɛtɛ wɔ daa no mu so ade aseɛ nti ɔhye wɔ a ɔhye daa no wɔ nyinaa hyia ɛne ɔwo sa kyɛngyi baabi a yɛmpaebɔ fie baabi a wɔhyɛ kyerɛkyerɛ ama nipa huru what is right wote aseɛ nyɛ so ɔso yɛ o na mmom ne bɔ fii mepɛ sɛ mekyerɛ madeɛ ɛfia no ɛnipa wura hɔ ɛdaa no ankasɛm no anka yɛ ɔne liru alone uniform nkoa na wɔho kwan hyɛ owura hɔ ɔde aseɛ na ɔsɔfo panini ahyɛ taadeɛ a ɛyɛ sɔfo taadeɛ na wahyɛ kyɛ ɔde aseɛ na ɔde ne bɛɛte abɔ tie ne yie na wahyɛ incense na wasosɔ canal na wawura konkromo bia wɔdi akyerɛ paano wɔhohoro ne nsa ne ne nan ansa na wɔwuram wɔde aseɛ tie asɛm no ye sɛ wɔtwa ɔdwa no mene a ɔdwa no mogya ne kwa sɛ sɔ fam na sɛ ɔsɔ mogya no ɛwɔ yàwó no mu wie a yɛde sɔ ne atom yɛkɔ akɔpete ɛwɔ konkromo bia asɛ bɔ ne fakyɛ ama ne ho asrɛ bia ma ɔmaa no saa so daa nom ɛna ne nyame ne Israelfoɔ bɛdi ahyiamu na wakasa kyerɛ ɔmaa no na wakyerɛ deɛ ɔmaa no ɔnyɛ wɔte aseɛ afei deɛ nyame no ankasa sii fam na ɔbaeɛ a adane wɔte aseɛ fine adane asekyerɛ ne sɛ saa afahyɛ no nnipa bebree baba hɔ obi baba de sɛ bɔ ne fakyɛ ebia na de bɔ ne hia nantwie obi de ahia odwan nti saa Farisifoɔ no o asefoɔ na ɛyɛ saa deɛ no ɔne asɔfoɔ wɔ individual ntimi na yɛ sɛ wontɔ mfiri kurom ma nti woduru hɔ a na watɔ yɛ bɔboɔ bia nso a wobɛgye ɛna sika sesafoɔ no te hɔ nti ɛmfa wo nso ɔfiri Africa na waduru hɔ wobɛnya sika de atɔ wadeɛ wɔn techniques wobɛnya sika tɔ wadeɛ aboa bia yɛde bɔ afɔdeɛ ɛwɔ hɔ ebi wɔ hɔ so ɔde aseɛ nti that week that month ɛyɛ saa twɛma fashion no ɔma nkɔ asɔre ɔmo tɔ ne mmoa ɛwɔ daa nom nti the aim of Christ tie nsɛm no yɛ o ɛnyɛ ade a nyame bɛtena mpata dwa no so bio because deɛ ɔtena mpata dwa no so no wasi fam so ɔde aseɛ deɛ ɔtena mpata dwa no so ama twɛma fa sɛ ɔbɛtena mpata dwa no so no wasi fam that is why a Christ de n'ani kyerɛ hɔ anka wɔkɔ na wakɔhwɛ sɛ wɔn yɛ ready to receive repentance a but wɔkɔɛ no wankɔto wɔkɔhuru sɛ yɛyɛ business ma menka sɛm nkyerɛ yɛla pɛɛ nsi baabi a yɛsi sɛ ɛhɔ ne yɛbɛkɔ akɔyɛ asɔre akɔhyia nyame ho nimdeɛ no wonim sɛ the same thing na ayɛ the aim of the pastors and their wives, prophets and their wives. It's a business. Obekono, ya sise oil, different colors, more than 20 colors. Obekono, and public
free fie ma jana say amen wodi what oil bia wo pe ebi ho yo oil difference you say one chene I said then 3 year contract ya toro ho kwankyere ne ma nyina ho ba so ya se o ko Apple no you told mobile mat yempe ho de ya pe dia wo so da bo no ba so ya se ya pe dia wo so da mo ho na ope ano no ope so for me see kan so o si chemienu mo cha punu ma Apple ba ko pe 50 Ghana half year 250 so ya se so mobile mat Apple ba ko 50 Ghana the trauma there and then sunshine wura so dem say yum you ko share different colors anya me mo abo bia so onto sankosua no unya bi nto abonte ba bia se odi fo fie asada mo me say ya wodo me kaba ko share black ko share red ko share blue your move color that's it pa ko share move color your violet ko share me ba say na me bobo so kira wo you want the 3 days and you express ko share the din no e be 3 days e be express what you say express no ko share ba ko 10 million and I am from more from ya the born and 12 o'clock 12 no je bang now wa born ya kroni dim pranson na dia hwe fam express just who couldn't tam I saw them all you told me now unu so me asese for the water if you should cook from oh yeah and you see different colors Monti asabri enti so say asara na ya asori o it's a business and sawo sika sesafo baby o fu ya wo ba yo bia no wo wura so dam ho a ye benya mo ba money amaw so the shop to mo sa so fo yire ne ba aye mo ba money ho ya twini na akademo so ya me say anya de ketwa ya tonya ni afridanu ya wash on conclo out tasabri nyama ekosono no enti mura Christ ewura dam wo say wom danim bono number 1 pampa your freedom hono enti me manya mentra that's right Jesus no there is no sex what you say ya pami ya incense aya hotifo empire there is no incense because many are begun fornicated because of them and yet you know for the kodum that's right bia hobby so that's it obia hobby Jesus say sorry anya me sumo oh dabi I am marketing we say me kana kono kira mo me shall do for your boy anya so for your boy pure am robbing some kozu what are you saying so can it say obi to anu sha ganyo su bayano me person dwa na nya me ba tu jem ya se wa na edwa what are you saying fine mama nso wade afa console binders me bubo bi aka ho bia ne toto yansa ma wo binders se komade nyira o bo ma ya ka ho komade na safa no picture ketua bi kan na Roma fo na ye Roma fo na ya na cross bi anase omode Yesu omode broni bi picture ye say Mary eni Yesu no da so ento ko Roma na na de bi atu kom
ana wa no de asena tadiam omu gidia ne so yare kra no fe ho a mare be sane yare o yare na so atafre cross no so a ana adifo na geno so ansana stickers ya pale yade electricity ho a every day stop meter dey stop gas dey stop meter dey stop gas nyagoro oko cylinder be sure ya de sticker no bo ho a enko radio yade ade what are you so meter no so enko gina na wo di adanse se wa twa fatire wa twa no de na ma kire was enfamitam what you say was stop no no so be di adanse you was stick a mad from your baso na no ba ko bia na waka the person na ka kire wo yes a spirit bi no bada no o na from na baso to obadwane akova oni tuni go that is God here radio ja the what you say ya oba so dem o ya party cock anu this what you na so apampamu a no hwiegu so no ohuru o chese akwantari ni se wako ayo France Coca-Cola company koje ka ba kwa be show ni panjimi o strategy o wako na de na na sutiri so what you say ohwiegu so na so de srasra what yaka o ya ba saba for the jimi sase watade aka nyansa so ya sia o ya no sase watade aka wonim se odi coke ne fanta ne mi enu ntini pa ba ko bi nche ni pa no e 5000 obi ankotoa mienu o hwia gumu so so nto no one city abontin o babi on te se de on ton wo airport o te se de wo ton airport hwe asema wa kan hwe se bi ankawa woni na wotwe ubewu be do me mfa nkan so gadi ndi akoso what you say and you so dem wow so for gadi ndi akoso we to be fact are you fridge in front on team so some e baton we diagro se die omo na ye adwuma no so what you say and the Christ who can no who say e jodi na akoso ye tonemo a ye ntiti ni pa menyame da bi o enne what you say Bible say the first time Christ chiaba cause ni fia dani dwadi fie the first time Christ chiaba de bufu no so je say amen if you say fie adani dwadi fie ya tami hanki nyina eto Kenya se odi for dokono hanki nyina eto odi for blended dokono tono dokono ankasa ni dokono woman you saw them no do for wofufuo just say time Kenya se abrimbi for ntodo let on shikai dia danchem da so brabo to bi ni mfan kunkum watan fo mawo bi bojam anso ko dwom a se de to kotokuro nya sa ne to na so dem because onu wakotu ana ododo bra to so no to me pese o ba dwom asema na ka kire no aso mu ani ba hoso mama ne ma je say amen say anya Kristo somo obia beso anya Rolls Royce obia beso anya Land Cruiser obia beso si mansion obia beso konanim awo sikasem na creative nyina o na creative nyina nti asem di me pese obia wo tie me ntie ni pampan so ya du no say you do the ella of this area that's what you say you go so see a kosakro you kodidwa market you kodidwa enti e woni ba so a onyare na ya tire ni se onane yare fo ono so ya marketer ambao that's what you say de kutwa da ne ho no omo koto na ntwinam no ma twa ne ya atare kutwa no ni abalaji I was sorry them all. One the grass be white, you know. One the atoto so. Ni abanaji.
tia banaji a few minutes na fe tisuo unsa nam na ya na moro na tisuo ya de na be jira na moja sokino ya de camera siso wa ya 5 million wa ko de ba bi ntiade ya de siso sa na ya bompa ya ma na hwehwe wa yira guso ya se ma 1 week 1 week na mara no ya wa na ntwinam no almost before and after ye kana no danche no so ampani ampa kutwana da ho kutwano da ho ti asemi after and bo samanfo bo Jesus say oba for the 100 million 10,000 Ghana and the about 40 ya onyare o ko ya mo faso robu nipa Somebody, so pa Kenya miasam adi atreni pasa satra wadwen na Yesu Kristo ba kai na so no mo sakrai what is obo carry bi da ono mo sakrai what the also TV no te ho a ya hwedi for dodo e preachie bi da kai so wa kajen sakra fenchem adi atreni obaka ko 10 minutes owie ya was a testimony. That's what we're trying to could be abarabo munsem no oka but I say what you say somebody let you me shram I was so young the whole amen when we are so damn wa and what you about what this see one so and the bim will be a kiki now a son and children one what 10 and what permanent obiayan kuku wasimunko ewan waka sikasisafo sikagui tugu baby oya na sofo no epia ba se hey kachi tomi ba na wa wudi ye we nom ana so atro se efie ne ye maja fie what abayam paibo fie na mo de ye jodi bia ene adwatwafo bon akromfo fie Robin na masofo na mo bebisa se what you say and now me can jam na sama dada ya won sore ni babro ho ya me ho ntim ayo jadi fio why say ya baka so wura so dem e bi kasi ansa na momo ba Jama say amen. I was saying God of Funyani da. Amen. My God is Funyani da. Amen. I sorry be a woman to go woman. Say sorry is not from God. Amen. Jama say amen. Amen. Oba ni akatro. To oye na makoma akoten. O say me obi ofi o me say anya no bi ni yepe. Yepe di odi fresh aso. Yetimi koto di no na manfo ne nam totontoa. Ya koye labels. Ya de afenfam ho. Ya de colors are wrong. Amanfo di boni ajo. Odi asema na kan jimi na obi akogye bi obi ko hwe gu ne kwa. Obi atai for da che no. Yesesa no mo yere anwa o. Yesesa no mo newu. Adia le pes ama obi yoku sao. Study the word of God. Amen. Yamia some no. Amen. Jesus wura hono. One say. Enti nipa bia nyame honhom. Oni Kristo kura honhom ba ko nsu so fa de we shoda. Amen. Ana ya so kontre wabodam. Hwababuru num. Efi Matthew ebe si John. Ba bia Yesu ka asem ko ma kwantre. What you say? Yes. Uli hemina uhura from an amount quotation. And follow the steps of Jesus Christ. Amen. So Jeremiah, I'm a your friend saying, Kura, and I say him by Moyen or Bobonoa. Yes, I'm more beyond faith number. You are some catcher. And you know, Jesus will be peaceful. And to say, Jadia. Akoso won so dem no ya de wa Christ ni ani aboju ho aso bia ya yemu sa no enyinya media Christ ntrem da Christ wo mo bia ho to say the ocean bosom so pie
keniye mo shall Adifo no masofo a aba no ye na won firi nyame keniye na da wona koma mu na da ana oyi kira mo wakana ni so ade hu ono ana ni so de wona ni so no aka kira wo famanfo yerenam bapo de oyare ye hu no mobo na mu ye sa dwiri ni gu de oyare no ye sa dwiri sika aka firi no ho wati ase omo da ho na so mu bewia no maka twon se mu mfo mu nkofie ya ye bibia wie de aka ye nyame dia okosia ni mu wabada ho de wa hunu se nyame dia ya ase wie bebe nso ho ya na mo ambulance akofa no so ase Allah who say akoya san robashi approach front to chomo WMKO I was saying na kofo de man ni bre Ghana from panin for was some mama ni bre omo ha adwen anya asore no mo yo dabi ya kan robashi dia robashi